many ate meka se anka enya wa anka nipa akweti rime wo hano ashrain misum kebimu na ate me home Ɛhann no shrine esum no mu na esum no entumi ani Ɛhann no so every say Ɛhann no ankasa ye Nyame say anka enya wa anka mewu impo when mo nyam ba me say mu na mama de me home obi ema ejano ho I just said wa won't fulfro sa Owusu-Forfie I will be a mwana Jesus Nicodemus say and from a bokonia epen na so any biara hunu sa pepe net se wa wo obi fulfro any hunu na hon hom no de no ye ni inyuma senya no so pe entina obi te se me na onanti aponte ma sanaba ifie impona ya to me minun Yesu ayemi inshira se anka inyewa anka mewimpo nansu Yesu dimiaba tie metunyum se nehano ashrei misum kabimu nansu esumno entumi anshene haino so every say Ɛhann wa Ɛbaaye no na Nyame oh Ɛhann wa Ɛbaaye no Ɛhann wa Ɛbaaye no oh Ɛhann wa Ɛbaaye no ye Nyame metuni biom Ɛhann wa Ɛbaaye no Ɛhann wa Ɛbaaye no oh Ɛhann wa Ɛbaaye no ye Nyame tiemu biom jidie wa Ɛbaaye no eni dasona Ɛbaaye no edonwa Ɛbaaye no efri Nyame yenyina ranto se Ɛhann wa Ɛbaaye no apom dene wa Ɛbaaye no enkoswa wa Ɛbaaye no na Nyame metuni biom free se Ɛhann wa Ɛbaaye no ye Nyame efiri se Ɛhann wa ankasa ye Nyame yenyina ranto se Ɛhann wa Ɛbaaye